is so important. Amen. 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 Menim obi a tɛma tɛma ɛyɛ o. Wɔtiatia amanfoɔ ane a apaapaa n'akoma asum. Na bia ɔde bɔ bɛrima no so mate seɛ so wɔ mpena. Mpena. Afei gyidie no kɔ. Ɛna sɛ efie a wɔte mu wɔ kɔmtifɔɔ hɔ no efie no yɛ ne sista ɛɛ ɔde sɛ bɛrima ne sista ɔwɔ Britain ne fie ɛna wɔn akɔtena fie hɔ nti ɔbaa no nso nim sista no sɛ ɔde aseɛ fa ɛna sista no firi Britain ba ɛnam taa hɔ taataa ne kunu no nti no ne sista no fira Britain ba no ɔfrɛ ne kunu ne kunu nso ammɔ no amaneɛ sɛ bi a ne sista ne fie ni ɔba nti ɔpɔn adwuma no ana ɔpɔn adwuma a ɔtae fa ɛna ɔfa airport na ɔkɔkɔ faa ne sista no na ɔde ne bɛɛ fie ɔde ne baayɛ no na ɔde ne kɔsoɛ the master bedroom so ade aseɛ na ne yere no nso ɛni hɔ nti akyire na ne yere ne baa nti ne yere ne baa na baama no nso apue ɛrekɔtotɔ drinks na ɔde abɛhyɛ fridge ma ma ne sisa no nti ɔte kukuru kukuru no ɔkɔtwe ne ti a sista bi na asɛ waworɔ ne ho na wahyɛ nightie ɛna ofiri master bedroom hɔ ɛɛpie ne sisa sɛ aa woka sɛ menni fie na ɔto hyɛɛ sista yi so amen amen bobɔɔ sisi ɔfrɛ aburokyerɛ kyɛ sɛ sista ne nwura de kodeɛ nti a ɔboro no yɛaboro no wade aseɛ yes nti ɔbɛwura dɛ mu ne ɔbaa no nso awura hɔ bi tete n'ataadeɛ mu de ne bɔ werɛ twitwa no nti emu na bɛrima no nso nneɛma a ɔkɔtotɔ ɔde aba afei ɔte kikikikiki na afei deɛ ɔfiri aburokyerɛ aba no ɛredi sɛ sɛ wɔde akɔ no ɛhu nti na ɔdi fɛnde ne ho deɛ hɔ a na ɔbɛwura no ɔtwe no yere no ɔsɛ dɛn na ɔka sɛ hwɛ n'anim na hwɛ me wohu sɛ me sista Efie wura na wɔbɔ no no. Gyidie nim. Afei wapem. Hwan na akɔpa ne kyɛw? Ada no a sista no a na fie hɔ ɔfrɛ ne maame wɔ akura ase sɛsei na asomasi ɛyere ɛde ayɛ me ntumi ba na ɔde ne ho apra mogya ne ne tiri ho a wɔn sɛ bi ba a ɔhyɛ ne tirim Wɔde ne tiri ho a yɛtutu nyinaa ɛde foro ka ɛna ti paa ne akura ase. Awareɛ no bɛrima na agu no anaasɛ wɔn a wakoma bɔne na agu no. Akoma bɔne ne gyidi a wonni. Gyidi a wonni. Mmaa bebree ne gyidi ma wɔn kunu nom. Oh, oh. Sɛ obi kunu na ɛpɛ mmaa ɛnyɛ saa ɛna wɔsɛ wode ɛyɛ ne wo kunu no. Saa na anam hu no. Wate aseɛ? Yes. Nnipa nyinaa nyɛ pɛ o. Eh? Amen. Amen. Ɛwɔ sɛ wonya trust ɛma wo kunu. Amen. Wɔn nso nya trust ɛma wo yere. Ti asɛm no yi. Adeɛ baako a mepɛ sɛ agyinifoɔ etie mi sɛsi ntie no ɛno no. Meka mu two. Number two. Maame nkɔ number two. Amen. Amen. Sɛ wɔwɔreɛ bɛtumi agyina a, deɛ ɛtɔ so mmienu ni. Hyɛ no nso. Ɛwɔ sɛ woyɛ barima anaa ɔbaa a wotumi cover o partner. Cover no. Cover your husband nakedness or your wife nakedness. Ɛnɛ no mayɛ dɛ na mebiabia adeɛ yi so kakraa bi. Cover your wife's nakedness or your husband's nakedness. Ɛyie sɛ wonyi wo kunu adagya nyɛ deɛ bɛn mpie anaa ɛntɔ so. Because sɛ monya ware wie a, obiara nakedness obiara hunu. Mehu weak points. Yes. Na wo nso ahu me weak points. Good. Amen. Amen. Wate aseɛ? Yɛware wie a, mebɛbɔ me ho adagya ama wahu me. Na wo nso abɔ wo ho adagya ama mahu. Amen. Amen. Na mmom ɛyɛ m'asɛdeɛ sɛ mema the third pa, uh, person ehu wo nakedness. Amen. Amen. Ɛyɛ me bɛrima masɛdeɛ sɛ me cover wo ɔbaa no nakedness. Ɛna yi ɔbaa no nso asɛdeɛ sɛ me cover me kunu nakedness. Ah. Amen. Amen. Ti asɛm that is the second. Mepɛ sɛ meboa wo ntia. Saa deɛ wei ama awarefoɔ bebree anya problem. Saa deɛ wei. Amen. Amen. Ama awarefoɔ bebree anya big problem. Hyɛ saa de no nso. Maame nkyerɛ wadeɛ. Yɛkasa kasa kata ɔyere adagya so, kata wo kunu adagya so a, ebi nie. Ebi a ɔware ɔbaa no no, na wonim. Ɛna wo ne wo ne ɔbaa no adi ahyiamu. Deɛ wohu no yɛ, yɛmfa mpie. Amen. Amen. Deɛ wohu no yɛ, mese yɛmfa nyɛ deɛ. Yɛmfa mpie. Yɛmfa nam asɛm mpie outside. Amen. Amen. Ebi kura na ɔyere no ɔyare. Ɛnyɛ between wo ɛne ɔbaa no saa ne solution sɛ ɔbɛboa no akure that disease hmm. anaa saa yareɛ no hmm. ɛntɔn no. Yo. Amen. Amen. Number two, mekyerɛ wadeɛ ti asɛm no ye. Ebi a na okunu anaa wo yere mepɛ sɛ mekyerɛ wo adeɛ o e, yɛwɔ mpɛmpɛnsoɔ bi wɔ hɔ a yɛamoa wo a obi bɛkɔ awareɛ mprɛdu ɛ na wareɛ nyinaa da bɔnten oh. wo yere nim kasa ɔbɛdwam kɔva no boa no sɛdeɛ si ɛkasa ɔbɛdwam wo nkoa wo ne ne te no ɛwɔ dan mu no kyerɛ ne kasa amen amen Sɛ wo ne ɔbaa no tena one week, two weeks, 3 weeks, wobɛhu nipa koro a ɔyɛ. Wobɛhu ne weak points. Mepakyɛ woate aseɛ? Na boa no. Cover ne nakedness. Amen. Amen. Tiɛ ne yie. Ebi a barima no ɔnni ne ho ni. Epia abɔnten a ɛde animguaseɛ bɛba. Na bi aka abusua. Wo ɔbaa no, boa no. Kɔva no. Kyerɛ no sɛdeɛ ɛsi di yɛ ho ni. Amen. Amen. Cover your husband and your wife nakedness. Mekyerɛ wo adeɛ. Ebia bɛrima no wɔ secret bi a sɛ pie a ebetumi de no akɔto jail. Amen. Amen. Sie no. Saa deɛ no sie no. Yes. Make sure sɛ sɛ obi bɛfo bɛrima no sɛ dan don't mention that thing. Cover no. Amen. Amen. Cover no. Mepakyɛ wade aseɛ. Nokwasɛm. Cover no. Bebree anim saa de no. Koraa. Tena asɛm no yi. Ebio, ma menkyerɛ wo adeɛ. Ebi koraa no a, menka no sɛ bɛrima no adwuma nyɛ wo na wobɔ akɔnhoma wɔ fie. Sɛ woatem aseɛ, bɛrima no adwuma ɛnyɛ wo na wobɔ akɔnhoma wɔ fie. Te asɛm no yi. There is no need sɛ ɔma third person ɛte sɛ ɔna ahwɛ bɛrima no. Ɛnyɛ koraa. Obi ahu sɛ ɔyɛ kɔhwini. Obi ahu sɛ ɔammɔ bra. Bra. Wate aseɛ? Mhm. Ebi a wokɔ ware no, ɛdan a bɛrima no kɔ hwɛn yɛ no, mpa koraa na bi nsim. Oh. Wosesa a wodeɛ na wode kɔɛ. Wo dan mu nkonnwa na wode kɔɛ. TV a mohwɛ yɛ wo dea. Fridge a ɛɛ mo yusu yɛ wo na ade kɔɛ. Kyɛnsee ne biribiara na bɛrima no ne bi. Amen. Amen. Wate aseɛ? Forget it. Wɔnyɛ bɛware no no, abɛyɛ mu mmienu dea. There is no need to share. Sɛ ɔbɛka kyerɛ obi sɛ mekɔware bɛrima na ɔni hwee o. Ah. Oyi fɛ na akɔkyerɛ nsɛm. Na ɔni hwee hwee ne ɔni bi. Ampa koraa na da fam. Da fam. You are disgrace your husband. Ɔkyerɛ nsɛm. Wate aseɛ? Woyi na dagya so. Anidie biara ni hɔ ma no bio. Ah, bio mu no. Amen. Amen. Woyi na dagya so. Mebɛware no ɔma akɔnhoma da. Ah. Me na mebɔ akɔnhoma. Aba. Nka bi da. Amen. Amen. Ti asɛm no ye. Try try to cover your husband's nakedness. Yes. Cover the nakedness. What you say? Mm. Nyansani baabi ayɛ adeɛ bi maa me sua. Mm-hmm. Mekɔɔ ne fie na wakɔtwa nkampura si ne dan akyi. Ɛna ɔde antena abɔ so. Wate aseɛ? Ɛna ɔle ahoma afa mfikyire hɔ. Ɛna ɔde abɛto ne dan mu. But ɛdan mu hɔ nso TV nyɛ deɛ bɛn ɛni hɔ. Amen. Amen. Na ɛnim biribi. Dabi. Yɛkɔɛ no ɔsɛ ɔsɔfo mommra mommra mu. Ante na esi hɔ deɛ sɛ menim sɛ TV si hɔ. Ɛbɛn yɛ asafo no no. Deɛ ɛtena aseɛ no ɔsɛ ɔda a yɛ TV na sɛ ane dɔ nti yɛde kɔ repairs. Ɛnɛ deɛ ɔnyɛ bi nhwɛ. Amen. Amen. Wate aseɛ? Yes. Hɛ! Ɛnam sɛ oh ɛnyɛ hwee sɛ neɛ neɛ nyame yɛ adom a monhwɛ na monyɛ na menim sɛ awurade bɛyɛ adom a ɔmbɛtumi ayɛ ama mo. Hmm. Nyansafoɔ. Amen. Tebea bi na mehu sɛ TV bɔ ne kunu nkyɛn mu. Na mese TV no wawie. Wɔse sɔfo ɔbaa na bi ni hɔ o, yɛni bi. Na ɔbaa no na hɛ da yɛ saa. Amen. Amen. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Nokwasɛm paa. Wakɔfa ne kunu solid.